so na mrashe bedwani okosie ni mu nso wani nkunimma MPP ya Upper West Akyem Frederick Obin Adom na osinyame ya Adom na 2028 ko betu ye ya wo ye ne niam nyina yie sebe ya obeji tumi no afri NDC o afi pinu ani adwunu na yabato ebe wiye ya no Frederick Obin Adom ya wogina MPP amanyuko ni dinimu epre Upper West Akyem emrashe bedwa akunya eni nkunim nanso ni nyina mu no wa manu amu na ba mu a astro tefo a wasi amamanfo a wonum ewo Amaakrom ewo apoye mantem mu no wakobi ano amamanfo botayenti a wonum asisa bia yi ni na agina se opese wo boa amamanfo Adom akyede wutumi ede ye adwuma afei opese wo san so hwe ama agokansie ho nsem ekonkan ewo ekrom honom abra woni amane boni etwetwe nkomo no ena Obin Adom ede ato mabunu a wonum ewo krom honom nyina animu se emfa ho se woni mrashe bedwa mu biemu no obekoso abo ne homoden se de beya emabunu abrabo ebekonkan ewo ekrom honom nyina mu no wahye wonum nkran se wonya gidie na wontai na wonkoso antai MPP amanyoko no echi or me one say Premtobre Kasee obefime because 15,000 and over people to about Emma as a member of parliament na Gunimdi anya odia say yes you have a lot of people who nipa bebre na edo say nipa 25,000 anko to about na menya 15,000 odia so mu half crowd come there Ocha still Upper West Akyem constituency wodom Ensakra and see 2028 MPP ebeba na seat no yasan ba beje ama Upper West Akyem constituency afa nia meka ne se okoku na se wani enkunima enjeza wonkoku biem obeko so akokudin se ne ebe ya nkunimdi ebeko so ayode Dumedie na wa Upper West Akyem constituency no edos Upper West Akyem NDC dia MPP dia se ni NDC beji ya MPP be fa ya NDC abefa na sara na MPP esa eba na ya san ba beji seat ni biem ama aye dumedie aye ye ne kumi atu aso nia meka ne se ma obia abamu na honorable Adom 4 years he been call the nkunim memo menkoye still me wo ho ye be ko okode 2028 we be see bia MPP ebedi nkunim Upper West Akyem constituency